Ghana manpenyin nanado dankwa kufu ado de tu dwakyerému sẹ wọnude ẹwọba no ọmọanyinsika na ọba bẹbọ hó bain wọn nfa sika no ẹma mayẹ sẹbi bẹ guri daase anasẹ wọn ma corruption ne bribe ahodoɔ no ɛnkoso ɔman ghana mu nẹnso ẹnayi ẹnipa bi twerɛmu sẹ atwi akadie ọka yɛ no ɛnya no kuro po ɛnna ɛkɔso. ɛyɛ roman asɔfokuo n mpanyinfoɔ ɔpenyin a wɔda no most revd philip nama ɛ na de nsɛm wo sɛ ɛnyina da tu dwakyerému sɛ Nyɛrɛ de a wɔwɔ ɔman sika no ho ba yi no sɛseɛ die akɔ akɔyɛ da yɛso ɛndumi ama mu wɔde nsa mbɔnyi ato dwa ɛwɔ wa a ɛno yɛ ayonkron de ma ɛtifi ɛpoyɛ mandem nim ɛbrɛ a roman asafo no mu ɛmpenifɔ ne asɔfo no ahyia mu ɛyɛ ɔmo nhyia mu kɛseɛ paa Wɔse saa ɔhwɛ ɔman yi Ghana mu ma si a wɔn na yɛapa ɔmo saa nodifoɔ anaasɛ baanodafoɔ no ɛnneɛma bi yɛti akɔbɔ so yɛ payɛ wu ayɛ wunu yasene mu asitiremu ayɛ de nyeɛma ayɛ de yɛkɔ dwoma nyeɛma bɔ di yɛntimi ntɔ sika so afra pata woka abanisi mebɔ adwuma mebɔ adwuma adwuma no wɔbɔ no wɔ nifa ɛnifa no na sɛ adwuma no wabobɔ anansi sika no a wasi wabɔ ho ban wabɔ ho ban ɛdi akɔ akɔsi gaana foɔ berɛ gaana foɔ onwunamani etiomampanye akufo ado ɛne nkurɔfoɔ ɔno a wɔyɛ adwuma no ɔmonyere Nyɛ fɔm ayɛ lenge lenge na nkeɛnyaa teɛ donko ɛyɛ fɔm ɛna afɔnyayi w'ohyɛ Ghanafoɔ paaki ɛk'o mu ahyehyɛ paaya pɔpipɔpi sase nyako pɔm bɔ Ghanafoɔ no w'o ma yɛ redi ake yɛ didi a n'akeɛ ayɛ tawee sintaaweeɛ ne yɛ kɔ ne yɛ ba n'aso wo hiya ne kɔnkɔn mu ti ama Ghanafoɔ afɔmu ebi afɔm paayɛ ti sɛ ɛklamɛya a wa wo a wɔyi ni kunu ayɛ no ne nyinaa da no sɛ aba yɛ no ɛn koropsyin se hona nsam yia ɔman panyin meeda anaa ɛtɔso mmiɛnsa mfimpi mmienu na si eduonu baako yi cnn edwumakor ne yɛ ne interviw bisenane sɛ ntɛnyɛnmienu biara e no koropsyin no ɛkɔsɛnyi ɛna ɔsi oh m'etumi ɛkaadimi sɛsɛ mi musa si mi baayee m'ibu ɛduma e pa m'ibu ɛduma e miyɛko etia koropsyin ekuo awodo wɔn mukasa defa koropsyin ho n'o m'ase wɔn mu kɔnmu den a wɔreyɛ edwuma n'ano ɛna n'amɛ ekyer no wɔtua no watiem ɔtia no watia enti abaa no hyɛ na wɔnyɛ nneɛma ye ne sika mmra na ghanafoɔ hunu ama ne huhuro ɛde yɛi yɛ berɛ na yɛ nyina da yɛnim sɛ hase